amane na mamre a wo akamamu a ndemafo pina entiase na so muhu krampo a omunum nkyirase omunum sedisi etie yenhwe bi se adetoche oko Facebook na so ohine pomi bedi akwesida bo so mu atwe ye ma adetoche titiro na sante hene sante mewura man hene memo adetoche na abrempanfo no so ka bi adetoche na Facebook na abuso sarakasa memo adetoche na ekirese Meet Charles Show. Yasaya ba opanyini da bisese nase. Ibesua de ibesua tetensem. Amane na mamre a wo akamamu a ndemafo pina entiase. Na so muhu krampo a omunum nkyirase, omunum sedisi etie. Yenhwe bitese adetoche. Oko Facebook na so ohine pomi bedi akwesida bo so mu atwere ye ma adetoche titiro na sante hene sante mewura man hene memo adetoche na abrempanfo no so ka bi adetoche na Facebook na abuso na adetoche na se memo adetoche na ekirese ye ne panyini baako a odin juma fapi na we radio so a osa ye kokko man hene chiamen ebedi kita honne na wa kire sa kasa memo adetoche no emu na akwa abo ejo so emu na we de mema me kasa anwa okọ amansan 10 times so anase Facebook okọ ha onya ni titru se bedi akwesida e na wo hwe asantefo so asra na ye wo akwesida ben kono e wa fi bia mu ba ko na ohinepo bi yi aye no akwesida kase the saa 9 festivals is saa 9 occasions nyina no Facebook beduru no bokone o matwere be mamo adetoche so ye obrempon so ye man hene say ya santemewura ana bia ohene kase bi saa kasa me mamo adetoche no ekirese bedase o de ka ya simtia bi o nanso yan panti ya antiase yan panti ena ya antiase adetoche yenimisa kwaside maako enkono eye akamfo afinhia burunya bosumi edikae no mu be na nwotwe na akwaside edika ba ena ya akamfo ya asantefo na nanom ya finhia anu yi edikae nka burunya osi new year esa kwaside di afi na nim afi a ya wura mu no mu kai ebeba daduanan saa nkono na beshi afi ni yenimu akwasi kokko asra na ode aba na fuga ba akoma aduasan ba akon edu nwotwe ni du nkono no na nananum ne yedi enim ni saa yedi enim se na awotwe nsia bia ya daduanan mpacho wati ase maku ensia na awtwe nan ye bosome entimienu beka ho adaduanan akwasi nwanwa ya kan so wabo nananum ne amanyina mu ntuma mu ine bae no obetiti bidi bi wurewura mu no tete adaduanan so na ekoduru dumienu ni afa nsefinhia no nti ye nananum de ye di ye buro nyano na awotwemienu se no akwasi na twa mu no efiri se akwasi da ne twato ye nkono nti ada no eya finhia okọ hini bia fi a obu se ya twura tale ho ya kuruchire nwoma bi tale ho se ade tochi na ye kan ade tochi nananum de nu omugidie nu ni se de atworo kronkron ka se dakoro ye nyankopon ani so mfi apem ne mfi apem ye nyankopon ani so dakoro no
ya ni enim sa kwasi de ba ku bi atwa otiri so a no wadi afe enti duru sa kwasi de na obia wuwura ahemfie na wo kochia wo hena na ye da nyame ase se akwasi de ye atwa otiri so na wo dae wanhia nkwanhia nhia musuo na de achew na wo ho den ade ato ne na natin kwam ene yesi ade tochi ade no toye no ye hunu nananimu ni animu se na natin kwam ade ato na hoden wo ho ma manhene e wo ho mu otumfo wo ho ma brempon ni man no emu aye din ene ye chia se ade tochi ade ato wa bra ya anti musuo ni esan akanfo ye ntia adaduana bi ade chia wo hene ene sa da ato ade achen na natin kwam ene ye chia se ade tochi enya sembia ye kan di shira nana ye chia di shira nana ohini bia oye kwa himfia ukọ nana nya manhini mai otumfo mai ohini bia abakọ akotu ohini bia wonchi ane se ade tochi u se ade achi wo se oyo ohini de yere bebata na nanu dini hu ko atena nkonwa no ohini e bata ye dini hu kwa se be yama na nanum enu amama mufo na hunu sunsun ye dana natena nkonwa ntem ene ye de nana chiame hene nana nifa hene nana benkum hene ohini no na yedin endi so obo wo se ni nifa hene no wotena se na tena nifa se be yama mu aye duro na ho aye hunti wo se momfa me nana no dini no e mata nifa hene nifa ho endi senka wo wa himfie na senka ye ne ahimfo no ye hia na se ye pese ye didi ho nkomo a obati obi se nana nifa we se nana benkum we se nana chidom nana dontin ne yakeka lenso se hoho ba ana se ya tenase se ye wura tenase ohina tenase a ya se nana chiame hene na ye de ohine no nana ne ye pene baabi a ne nim die nti na ye hu no e ma wo hene beda no so wo hene na asem asie ne ye penyansanfo ye pe badwemba ne wamba mi asem hu aya ne ye hu no na fe na enu na ma dini wo hene ba ye wo hene ese kane ne na mabusua fekuo akọ na fo na asem sia na se ayokofo ni yekuro ni ha awom so ha ayokofo no se na di kai baaye no oni ho a ye ne ebeto no aye ne tie no asem bi kura na ho e kaka na aye ntokwa we si se na da ko na baaye no obi sa wo mo se na mo no yesi mi ni ho a ne makira aye ntokwa nko a adai na ebeshi aye no nya asonafo eno omase wuni ho a omo na wo nanso ye bretufo nso ye ba ye nso ahimfi ha ye sompa na we aka ko na fo se ye nso na wotena asidi yoko tena asidi no se meja mo ho amamu akon wo machi wa bra asem sia mehwe ne mu nyina na ye ntoto ye meso mo adwena hwe na de obedi nkunim no me kwa anam de machire jam na abo adwai na ye no wa himfie na ye nyai no wo efie nti na na ko kire enwai bekun wo mo akosi de dwada anu wade man himfo no nyina tena ne mpanimfo no abusuakuo ahodo nwotwe na ya behi anze obi anye ne de enko adadua na se na kwasi de adwada obi amfa nam no mra na himfie nso ne ma wo dwae a na ne totin ka ho
ye kan ne tɔte a efiri ni kotodwe besi ni na emu apai mienu no ye twafiri ho ne ye de dwansere no enko a ne ye de mogya fa ho na de toto ya wo ma mpanimfo nwotwe no nyina sɛ momfa nkɔ enti ye ka king makers wo mo esi ahene tu ahene wo mo ye nwotwe na wo hene bi akonwa ho wo mo ye nwotwe na wo hene bi akonwa ho ndi wo mo ya na obi ade ne de ekɔ ba akokɔ no na me pa na me de na moja mono si aba mankan ni body ani wira ni ya muina minya na mo minya sika mo akoma adwo ma nu twitwa me de no fa wo fufuo mamni adaduana nso no ma nya ankwa bonira nwo aye nsi na bo obi kwa no akotutu fom no de ndi ahye wo no obi aho sabre su ko tia adaka ne bi ni ho fridge no bi ni ba bi na asemi de ko ye wodi ko hyem kro so ada o de beba no ma moja mra ho obi akwa no okoto ne de asa wura papa ndi okoye won de okotutwa ndi de awo fufuo be na wadi na no oye bofo pani ya de betia kwasi de adwo ada no ofa atuo kwa ha yo wankuma boa bia anti ahomache be no onum ne fa animu tete na wo ba fie no oto na ni hwe esere ne so ho na ebie ye kan enye sabia sabe e kan sabia ye janan toilet ebini ene efre ne sabie we di aboa bie aboa no de bie wote se wodwa ye no wo fie wo ba no hu na wote se wodwa wo fie ba uhunu be ma utimu se dwani na ese na beba chinchim saa boa bie no no mo wosere no so bofo no tinituo na pei no wakum be ma kase wo mu oba na obedwa na ahomache na oyi ne sere adi ni nanka ho no aka se wira mu aboa ena hwa odi moje fa ho se akoso ya ofufuo mamni nam de emenko me de kona di asa nipa nyina beka bia no me mansu ma yebi na yiri si fufu anopa no di bi okwa na mo abodwa danka na mpanimfo no obi are obi de nkase so obi abu ane ya wa so se de ma no ne se wo mo edi ka ba ya ne amfe de mra we di ba ya ne aho na we di aba na we di aba ne aho we di aba na ayen kase na we di aba na yesei na we di aba na yesei enti papa na oka akire na okokum bia no ode ne de ebesi ho no ye bie so na aboa no sere sede ye de ma no ne dem ne moja wo ho ena papa na achikire ne kuro nse bidi wa na mo ko se mo pepani sezi a de amede ma mo am de ye mo so hwe no sezi a papa na de ndi aba emoja wo ho se de ada ne ye de ma no na mojitum mo a motiti wo ye ne atiti wo nyina ase ya ye jitum obi sa ye mprensa ajitum mu no na kire se waje se eye dwansere anu wo se ye ne mini ho a ona behwemo achi ono na akuapemfo omo frɛ ne sei konti hine akuapemfo frɛ na amankrado okuapem mu a omo frɛ konti hine sa amankrado ɛna ye asante ye frɛ nse kontire ɛno ase ane se mini ho na beye kuro yiti so hwɛfo me machi no na behwɛ nti no hine bia ni ho a na ode akiragya kontire na omo soli fira ho na omo ko no ochichi etumi we betena me nifa benkum na we de obetena me tenten so na me na fa adwunu firi so na me che na de otimi hwe so na omo ko no e na me precha ze aboa no na se bio na se ewira mu bie na nka na me pesa me kana bia na me kana mo amwa me wadia ni anya honko a yesoli ya na kwasi manu kanse we di ebofo semunti ebie esere no odi bae ya ntimi anka ene ye di kuro na hya nensa endi se na nanu ni ho na se wo mu hia ne ye kansem bi na wo munyi di ekontire no kantuma o mse yesebie na ya ntimi anka na
na abɛyɛ kasa sɛbe yɛsuro kasa usuro nipa na ato no sɛbe akan kasa mu paa no yɛsi dibem yɛ ɔhena ɔn na yɛsi yɛsom no dibem ɛyɛ ɔhena edi obi to sɛbe a na wɔdidi watamu no ɔbo akutia sɛbe ɛsɔn oye ɔbɛka kyerɛ sɛ sɛbe woyɛ pepeni anaasɛ woyɛ siremuni anaasɛ woyɛ fratamni na wontimi nkansi wanim ɔsɛ sɛbio sɛ me cameraman yɛ otu ai ɔpɛ ma pa ai sɛbio sɛ me cameraman a wotwa me Charles Combat ma asɛm yɛ ne dɛ nti sɛ bia me pɛsɛ menya asɛm a me sɛ sɛbio ma asɛm de nyɛ saa wadi nini ɛnyɛ nidie kasa ɛyɛ suro kasa usuro nipa bia na ɔto no sɛbe ɛsaboa bie na yɛntimi anka ne ase sɛbio ebi sɛ sɛbe mprɛduasa sɛbe mprɛduana yɛkeka ne saa kwa kasa sɛbe naseɛ no ɛsaboa bie na yɛntimi anka ne ma yɛbɛto sɛbe menu achas akan kasa ɛdɛ na ne ntiaseɛ na ɛden kasa no nso nyɛ obiara dea wɔsunu obiara ne pɛn no ɔbɛto no wɔ ne fie na wo kaka wo kasa no a ayɛ ahwɛ mpɛmpɛn so ne baabi a wakɔduro ɛne deɛ obi tumi eduro sɛ wosusu sɛ wo deɛ no wobɛkɔ akɔka ama obi de asɛm foforo bi abɛyi wa no wabra wontimi nya no abɛnya mane akɔ nka na kasa de enye obi ade odoma nkoma na bɔ maa yɛ na sono panim bia ne de nipa ankora bɛto no mu fie medamase yenu achase asante kasa ne de ne ntiase o sɛ wa ntiase a enye wo deda etese wa kenka poto kasa nwoma brofo kasa na wo ntiase ene wa anka ya akayɛ sɛ wo nti yɛwɔ hɔ yi akamfoɔ yɛwɔ yɛamanneɛ kwasi kɔkɔ ɔtwerɛ kronkron baa yɛwɔ wɔ n'amammerɛ adɛ na princess sɛsi a wabɛdi yɛ sɛne mmaa na ɛdie ɛduru bɛrima so na ɔmo nte aseɛ tietietie ayɛ nko a akɔnnwa tɔ a na adane ma nso mesrɛ mo momeɛnyɛ deɛ nananom yɛyɛ na ɛmmɔ kwan papa a nto yɛanim na nkanka ɛna aka yɛ kyerɛ na yɛ kama tete sɛ mu sɛdeɛ daakye yɛn nso yɛ ni hɔ a nkyirima bɛnyɛ bi aka meda mo ase me nua akyase mpanyina tena ase ampa ɔpanyin da bɛsɛ sɛ akyerɛ wo tete nsɛm mu aka wo abakɔsɛm bi ɛkwan a yɛfa so bɛnya akasa sɛbe wasa akyerɛ wo mu ada ɛtɔkye mempɛdɛ nam no sɛ bi a wɔsɛ wotɔ adeɛ kɔkyɛ santehene kɔtɔ de kɔkyɛ ayomso hene anaasɛ gɔɔso hene ana koko man hene enso sɛ nte sa ade akye ne wo ade akye na kɔkɔkye hene sɛ na sɛ ade akye nyinaa de ne wotiri nkwa nti ade tɔkye no sɛ na kyerɛ na saboa bia ne yintimi nka sɛ me cameraman otu e ma sɛ me ne de na mentimi nka me sɛ sabio son sabio nyaado sabre mprediasa sɛ meka sɛ woyɛ adwamanfo na wogya ma adwuma asɛm ato me nti mesɛ bie sɔn nti sɛbe ɛyɛ hu kasa sɛbe ɛyɛ kasa yɛde pakyɛw a ɛnyɛ akokoduro so na mmom sɛ ɛhu ti mu nti wo kasa gyina wo suro nti deɛ wɔsɛ woka ne sɛ dibi mamu dibi mesua ɛne ne kasa wɔsɛ ka woyɛ santini asɛ wɔde woka ɛnso ne dibi mi wɔ hena ɔne ne asɛ yɛde yɛ som no dibi mamu dibi mesua ɛne yɛgyae saa kasa ne kane ɛsɛ sɛbe akoa wagyimi sɛbe akoa yɛhwɛ a wɔyɛ pepeni wagyimi wohyia sɛbe ma ɔsini na nsuro no tete hɔ no a wohwɛ ne tenten ne ne nyina so a wohyia no asɛ agya yɛahyia wo ɛsiane sɛ wosuro no enti na ɔma na hyia na nka wohyia nipa na wosuro no agya maakye na ɔkɔɔ baabi ɛnso ɛsiane sɛ wosuro no nti wosi agya yɛahyia wo mempɛ me ho asɛm metia so mpanyina tɛ sɛ mede bɛsi a
yɛhyia yɛwura Charles nti wɔsɛ sɛ wɔ meeti no nko a deɛ meet Charles show tie tuwa wahyɛ no subscribe biara no ne wagyina so yie ne wati asɛm no yie na de bi ato kotodwom